Kyeremanteng de nto abono ahye so won kan ha ene ka ho a na fuamienu ne wo dome kwabenya ne ayo aso west wogo abato mpesua no so a delegates ehwe ni mo etwe no yamane boni jamra akowa twum edinachi nti wo homa no so miene ni nkomo twum sawti enka ye mo akwaba akowa uti enka ye mo akwaba ati amejunso yada se sabro ora Alan Kyeremanteng waba nsembe na etodwa Amre ora Alan Kyeremanteng abetiemu ewo Atomic School Park ya chese wane ati ahene atu ahene kwa tomo ayawa so west wogun na afezo mekwa benya atabomu a odona mi bi sem etudwa sabre uguso a wode ne sem etudwa na ensam a wo kanya ne fe eye sese abato no akoye se bia wa ho oden wo no da ho na wo hwe se ubeye ho aduma yie na fe watumi enyama dodo no a edunti Premtobre a ye ebidi amanyuko no ahoɔden ankasa no wa ye dwuma so wɔ ha wo gidie sɛ vote be sɛ MP opportunity mu a wo hia sɛ de be ya breaking the betumi abamu no sɛ omoto abama no be fa franka no a obetumi agye de ama wo afei wabawura Premtobre a baba kɔhwɛ ahwɛ aso nsu aso ansa hu sɛ ampa Premtobre fo ehia obi a wo mu akomada no so na obetumi atoa aba de ama no wo sɛ enya sɛ Premtobre fo empɛ NDP amanyuko no asɛ memom enipa a wo mu ede won abani nyina anya nipa a wo mu eni kananim this wo no Alan Kyeremanteng enti nipa du a wo gyina ne de wono ne nipa a wa hye ne sapo mu nsuo so betumi agye tumi de ama NDP amanyuko no afei wasa kyerɛ mu a ade ba akɔ de na koma so paa ne sɛ wo hwa amanyuko no mu a one ma wo ye dwuma de ma wo mu wo de da no sɛ chairman ene wona aka efia wonka obukura wono mu a won so amanyuko no so eba sɛ yɛ ma ne tumi a oba ya na wo gitika emu oduro na so wono mu a wo bre de amanyuko no eba aban mu no de na wo yi kamu wo nti wo ba police station executive ene constituency executive ede kokon go nda wo de nhye to akwan mu de bi edwuma de ama won sɛ ne ebe ya so ne bia no wo so ebetumi enya bibi de ato won botu efia bepiemu wo ha nipa abetwa hia no edos bi pa hu se de me kwabenya ene aye waso besu omonde ya bato mpesua wo mu edos ana esoso ye ewo ma mu nipa eti nipa abetwa hia mu wo ha de boka abato mpesua mi ni bo ma efia ahene etu ahene fo ebre ebo mpum mi no a omokọ empemiensa enti wo nyina ewo ha mi se mpanyufo bi nso a o amanyuko ni mu bi se ma mi Patricia Pejuwa ya ya ma shebi de mo ma fo wa spa ana fi yira my okwe junior ya ono any penny kwanche for that Ghana Free Zones Authority ano ya fi yira bright baligi ya ono ne ma shebi de ni mo ma fo wa lambushi anya ma yokuo no mo mpanyufo bi a wo mu ewa humidie mu bi se yira ni ayiko yotu mu na de akire bi a wo hwe se edutuye no ebe ko na ni sabro fi ha se de bia oye no no baby miensa aboto mpesua miensa eno waka won bom ewo Jones miensa ni na ofia na ni akire UPSC na fi akeka Shai Osubeku Madina na fe adenta bato mpesua so abom Luria odreni akire mu ewo charismatic asori dan ewo Fadama na fe waka Okaiko South Okaiko North and Okaiko Central so abom na fe wode net medie no abewi biso de akira de beto from dia na de bebre Adom TV ahwe mo waya de enti koso ne de akire rodin kan ho so na ebre no so on fa amra somdwem eda sepa